Riche asem no. Bruni say sharing the word. Adofo no mo sene sa akota mu nyina ye ne wo ye adesua no. Ye hwe okwan a ye fa so na ya pe namfo na se ya nya namfo ama Kristo. Anije e wo se ye nso ya nya akonya se ye ne ye beche onyankopon asem ama afoforo nso atie ebi. Eno na akota mu nyina ye hwe. Na wotwi mu ye wo adesua etoso enso. Ye de ehun pensempense mu de bebra osisia. Adansi bia bekwa kodi a wonsi atwosem ana asa won kwache enye se benyansa bi kekese nyansa ye mi atinti etimi di buye nua ye bedi adansi sanso na wonso no ubenyi ni wonyame ni ubetimi am to ho se ne odi ama yense ye nkota no a ne ne rafo rechiche Omande hye a Christopher ye ma munyina akwaba na afi nso ye chia mosronko wo Yesu Kristo adimu minim yi se mo hoye ye nso ye hoye pa edamase nso se de biara mode mo afidie edeto London Ghana minda kwanhefo dwumadi na ye ne mo eye na abre biara kota yi munyinara ye hwe okwan a ebefa so na afi ya pe namfo ede ama Onyankopon ewo adansidie mu yasua adusua no bebre yewo adusua etoso enso nyiye se waye krado wafidie no wunchim no obema na dahwa na afie ne wache Onyankopon asem sasem yi na otwi mu ye de be krakra ebe krakra na abo ye ho ban yewo adusua etoso enso no waboafo wo ha omoba beboa na ede adusua no mpensempense mu ede abramo na ansa na no moma yenkutie nwumra. Mi bobo mi re, eje sami yare. Mi bobo mi re, Israel sami yare. Mata sibre yihu, fishe da sango jini. Ninya jefo biara obeso mihu. Mi bobo mi re, eje sami yare. Mi bobo mi re, Israel sami jare. Mata sibre yihu, fishe da sango jini. Ninya jefo biara obeso mihu. Sami jare mi re, mi bobo mi re. Aduma shewu sama, David by Jesus, mi bobo. Mata sibre yihu, fishe da sango jini. Ninya jefo biara obeso mihu. Sami yare mi re, mi bobo mi re. Aduma shewu sama, David by Jesus, mi bobo. Mata sibre yihu, fishe da sango jini. Ninya jefo biara obeso mihu.
Aduma shewo sama David by Jesus umi mobo Matras braibu fishe gasa ngojini Minya difu biara obeso imu Sami jari mire umi mobo mire Aduma shewo sama David by Jesus umi mobo Matras braibu fishe gasa ngojini Minya difu biara obeso imu Sami yare umi mobo Aduma shewo sama David by Jesus umi mobo Matra subrayi ho Fishe dia sango chini Minya difo biara obeso Yeda anuanom ase wo enwuma a omode abre no yense mrekra yebekọ yadisua nanu straight me wo aboafo wo hase ma memfa sa kwanya yi na memfa na omadi emfa nkyerem na fei iwia ya hwe yadisua no me de mesomfo Bismarck Mensa ene me wo Pastor George Asiama wo menchen hase pastor ye sofopeni a oda reading na family asafo ano ena de biara pastor ba emeyesa addition and so twedi ampo nyankopon de pastor abeka me ho pastor ye mo akwa babio. Yes sir. Great. Me botra na fe me call sister Mavis Oseboache. Sister Mavis nso ye na eye sa programming and so sister Mavis abeka ye ho sister Mavis ye ma wakwa ba. Yeah. Na fe me botra na me call Pastor Jojo Bonnie. Pastor Jojo Bonnie. The pastor so Pastor Penia so Penia order Haklina Wood Green ne nsafo ewo ho no nyinara. Ono nso na da no na pastor so e de odo abebodo mu. Ode wabeka ye ho asemfa adisia mbremo. Pastor also ye mo akwa aba se ene so aba. Ye da mase se de bianso ye to nsafre mu a moba abusiafo faachosem na fe yemfa yeti enu adusia nansa na no moma yenkate ene na Mavis emompaye emaye maye mompaye enyame ni abankese no nyam ka odin se wonam wasem so akan ya bomene wasem na ye biemu wona wonim tumi ewom ene ne ebeboa ye de apepe nkwaje mu ebra ye esua wo ho ade yi yetu efo nyina ahye wo nsa obi bia wo hwe ye obi bia wo tie ye yede ne hye wo nsa kan ye ho na ne ye ka eni ye so bra eni e bra so dem na eni etiefo nyina so bra so dem eni ye nkasa ene o Yesu dim nti amen Amen. Great. Ya free Yesu ama abetra ye mfimfin dia ene na ebetimi ahwe yadesua no mu wose sharing the word of God woche onyankopon asem sana atifi asem no ka etwe nti na wotwe mu nyinara no ye hwe na sa akota mu nyinara ohwa ye hwe okwan a yebe witness ebekwa akoka ekodi Yesu Kristo ho adanse akere afoforo nanso untimi nkodi Yesu Kristo ho adanse abra wonim no ho asem ehefa na ebehu Yesu Kristo ho asem ene kyerosem no enti minhu adansidi abekwa kodi a wonsu atwerosem anaasa wonkwache asem na chete ye kodi Yesu Kristo ho adanse ne eye kyerosem ne ye kwa akwache saa ne che enya saa ne che enti ye hwe na wotwe mu nyina ye hwe
okwan a ebefa so na fe yatimi ache yede nyankopon asem yatimi ache na yehu mfaso ewo so se ye kwache yekudi adanse na be che onyankopon asem na yatimi anya ehu mfaso na fe so afoforo so atimi ati Yesu Kristo na ye kan ho asem no asiye because eto da bia na amanfo fi se anase taka se uhu onyankopon nu munya wona bodie mu na so yes na bodie no enda the plan of salvation and as nkwaje nhyehyɛ no ohwɛ abode na unhunu wom trustem no ne ma yehuni na trustem no na agidifo ema yehu Yesu Kristo ni wuo ni wusɔre ne ba obesan ba bio ne dwumadi obedi ye wa asasi su ha se nyina ɛyɛ trustem no yentimi nkodi ne ho adanse abra yentimi emfa trustem encount na otwe ye semre ne ahwɛ trustem no mu ɔkwan bɛfa so a bɛkyɛ ye trustem no yenhwɛ yenka abosam no wo Isaiah chapter 55 verse 11 Isaiah ngoma no echeye aduonunum yimu dubaako se maybe so ya krado a Mama intera de asem o se Sara na masema efiri manimu beye ensane ma me nchen kwa na emom gise eye ne amepese ewie ne enti amesuma ano amen amen we powerful asema na onyankopon eka Isaiah echroye nyankopon asema makwa epia ebese accomplish de wose ye ansa na asan nachi ye koyanimu no nyina no ye behwe se ne sa asemi esi etie but me start see afri Pastor Jojo so ye ni kanhwe ye hwe the word of God se me kinkan me ya analysis bi kakra bi e wo ha se twihwebimu adusuana ayes e wo abebudie a yede onyankopon asem edi gina ho ede ma yenhwe saa bebudie we na yemfa ntoto onyankopon asem na fe yenhwe se asem no pa no etesen eye den se ne yenim no so first of all hwe Psalm 119 verse 105 a ode asem no di gina ho ma han na kanea so na sa wo ba Jeremiah nso ebe yusun se o se eye fire ne hama se eye ja ene se ne hama krompo no ade de bobibi mu na epaapai musiamu ye ne wusi motan mu eye ne musumusu sana Jeremiah nso ka asam no se ne sitie ena afen so wo hwe Luke chapter 8 verse 11 a oka bebudie bi ewo ho bi okugu aba no eno so ode asam no gina ho ma aba sara nso na oba Matthew 4:4 a ode asam no gina ho ma brodo anase abodo se ne ebe ka no yenhwe metaphors na anase symbols no abebudie na ode asam gina ho ma na asam no nti ase be no pese enya efo nyankopon asam yo Bismarck said the udi kan e kan no nyame asem na nyame twa asem no nyame se ye de yenhwehwe ne twro asem mu ne be de ibenya nkwa wo hwe first one no Psalm 119 verses 105 yeah na eno ka o say thy word is a lamp unto my feet and a light nti e ho no kanea se de wo nyina anim nipa pi wo ha ya no madwen e ba twrosem ho a nipa adwen anka se to be na esumum ana wo nheda enti nyame asem ase wafa interpretation bi na wode nam na Bible no so kwa aka se yenya de boyefo nti se nyame asem no se ye kanea de a kanea no se esumu hi entimi kanea nti se wo obi a o kan nyame asem ana wo fa nyame asem na wo gi nyame asem dia yen kai se de ye kan ye se den ye se ye den ye che nyame asem ni nyina ye bibia se wo ye den e ya dansedie nti se wo pese wo hu nyame na wo pese wo ti nyame asem ase a wo fa nyame asem ase kanea no kanea etimi etete esum nti se de wo kan nyame asem so a esum bia wo wadwe mu no nyame asem no wo kan a ebema be ye kanea sa nso na wo ko next one no ho a wo si Jeremiah 23 verse 29 Jeremiah can be 23:29 ono so chase o se de o se nyame asem ti se ija ana ham na ija ye de ahye de ye de atoto ejam hama ye yusu te so otofo ko otofo a se de o yusu ija ana so yusu hama na so yusu metal odi ye den odi shepu o shepu a komita mo be den obetimi enya tool na say instrument kra na say all building obe building ye sanso na nyame asem no eye boni won se boni wo hoi boni etare nipa akoma ho boni we nyina ho se wo fa nyame asem no na wo de toto sa symbol na ye se eye jane hama na
boni a wo yakoma mu ana e wo ye ho no nyame asɛm ba mu etimi de etimi eradicate etimi hye saa boni ne ebi ni adwaman ebe hye na afiri ho ebi ni kokonsa ebe hye na afiri ho bi ni suban boni nyame asɛm ne ba wakoma na wo fa na wo gidi a wo gina so a ebe hye saa boni na wo ho ni nyina sɛ de otumfo no efa hama na odi tutu gemu ayeden saa na nyame asɛm eden hye saa ne mani nya afiri ho ye ko next one ne ho a eye osi nyame asɛm ete sɛ aba ayede egu sɛ ugu abapa sɛ efifi efifi nso a nipa bɛden wo a obenya ho mfaso ɛna obi anzo ayeden okuafo bi a odu aba no ɔpɛ bi papa firi mu saa nso na nyame asɛm no sɛ de wo kai parable no saa parable na the parable the sower wohwɛ nya ɛwɔ ɔsɛ de bi tɔ kwan nkyɛn ebi kɔ nkasɛe mu ebi ɛtɔ asase pa so saa nso na wofa nyame asɛm na wosua nyame asɛm a under right condition no because okuafo no odua no baby o ha na condition ne right nsuo asase ne papa ne nsuo tɔ a ɛna wi abo a aba ne yɛ den efifi wo kan nyame asɛm na wofa nyame asɛm na wo gina gye nyame asɛm ka no so a saa nso na ɛbɛma wa yɛ den ye ka de se ye che nyame asɛm ye ka sɛ de ye bedi adanse no saa nso na wo nso no wo benyini wo nyame mu wo betumi hu sɛ wo be fifi na fifie na be fifi sɛ wa fa nyame asɛm a wo sua a wo bɔ mpae na wo tena nyame asɛm so no wo nso ba be ye de wo begu abapa the last one ɛwɔ ho no se wo fa nyame asɛm a ɛti sɛ abodo na ɛno no context na ɛfa na Yesu temptation or say man shall not live by bread alone by every word that proceed out of his mouth of God. Enye abodo a said ye can say ye abodo a ye di e bibi e nyina ye de ye nim said the abodo ni tie nyame asem ti say abodo contest hoye no say said the abodo udia akomodewa udia obeme no so na nyame asem e say ye nya atenkado nyame asem me nyina no akomodew wo obi akomodew ase akomodew me say me pe bibi die enti say akomodew nyame asem hu a ese tam bia no ye de ukopa hu aduane na odia no ni abodo no the more a obede ubedi nyame asem no abodo no we ma wo me na ma wo me nso ma wo me wo nyame mu enti ubie wa no a enye se komo a physical komo na ye de wo no nyame asem no ubie wa se de Yesu otimi edifiti bonsam ewo de nyame asem saa nso ne yenso no ye ma nyame asem ni hia ye a ekomo de ye a ye ni nyame asem no ye di a ebeboa ye se ye di nyame asem di akwakọ ye argument nti question na eto aso no say de na saa symbols ya na metaphor bitimi se nyame sheda enu yusu first one o yusu de say the light and the light is the enu yusu I say lamp yes afi second one oba be yusu ija. The third one, oba be yusu aba. The fourth one, oba be yusu abodo. We nyina ye niema symbols a ye bitimi, nipa bitimi identify every day in our everyday life. It is a wutimi Bible no said ye tro no said yesu kota bi etwam ana kota ye yesu. Wutimi de toto nyame asem ho a. Ema wutimi ti ase mo because wo kan ija, minim de ija ye. Wo kan aba, minim de aba ye. Oka kania ene lampa minim de ni nyina ye nti symbols na metaphor na ewo nyame asem ni nyina eboa ma nyame asem ni sua no so ye den eye de ene sen boa so ma ye den wote ase ene eboa ma wutimi identify de trosem no epese eka na wo so wutimi de toto wabrabo amen me da se we de pastor wa tobo achechire bo pa ye me da ase se wa ye na sa yenko ye nimu na menhwe yen kinkan bibiye ye pese ye hwe tumi ankasa ewo onyankopon asem mu Hebrew fo nwoma ne echi 9 yimu dumie no ena nyom nwoma no nso echi aduasa miensa yimu nsia ne enan no ye ni kan hwe Hebrews chapter 4 verse 12 ena Psalm 33 verses 6 and 9 ayehwe Hebrew die no ne hwe sama ewo eho no ma hwe tumi a ewo onyankopon asemu Hebrews 12 verse Hebrews chapter 4 verse 12 yeah na nyankopon asem wo nkwa na ahodin wo mu na anu enam sene nkranten anofanu bia na ehwere mu koduru se epaipai okra ne honam akwa ene echimu na eye akoma nsusuye ene adwene temufo amen amen
Great. Yɛhwɛ Psalm so ɛka ne deɛ nso. Yɛhwɛ Psalm the Psalm so ka ne deɛ Psalm 33 6 and 9. Awurade de n'asɛm a ɛyɛ ɔsoro ɛna ɔde n'anum ɔde n'asɛm na ɛyɛ ɔsoro na ɔde n'anum honhom yɔ emu asafo nyinaa. 9. Na ɔno na ɔka ɛbɛ mu na ɔno na ɔhyɛ egyina hɔ. Amen. Amen. Great. So pastor, say you to us be a yakin dey na kyerɛ fa Onyankopɔn tumi e wona asɛm. Yo, that's bebre minia Bismarck na eda Pastor Judo Boni so da wase won kyerɛkyerɛmu a wode ɛmaayɛ no. Sɛ yɛhwɛ ne Pastor Judo Boni kaayɛ no a eyi asɛm wei na no. Onyankopɔn asɛm yɛ kanea. Onyankopɔn asɛm yɛ ogya. Onyankopɔn asɛm yɛ kase abodo anase hammer anase yɛde bibi yɛde bɔ bosoba yɛde bɔ bibi. Saa nneɛma yɛ ɔkaayɛ ne nyinaa no. Kanea betimi ahyɛn a tumi di akyire. Amen. Sɛ egya ɛbɛso a tumi bi di akyire. Amen. Hammer no betimi ayɛ adwuma tumi bi di akyire. Abodo no mpo no ayɛ di tumi di akyire. Enti emame ti ase sɛ Onyankopɔn asɛm no a wɔse yɛmfa nkɔ no ɛyɛ asɛm a ɛsesa. Asɛm a ɛnwene because sɛ ɛnkwa ɛwɔ mu. Ɔn sɛ wotie na Hebrewfoɔ kae na Hebrew say Onyankopɔn asɛm no ɛnam sɛ ɛnkwa wɔ mu no nti no ɛbɔwura akoma mu a ɛpaapaa mu. Ɔn sɛ ɛyɛ ogya ɛhyehye ɛtubɔne ase ɛsesa nipadua ɛyɛ nipadua no soronko. Na sɛ wohwɛ nso so a ɛyɛ nokorɛ ɛfi sɛ Onyankopɔn asɛm biara ne hɔ a wɔkade too hɔ no mu a anyɛ biribi. Nsɛnkyerɛnne bi edi akyire biribi firi mu bae. Mponye sɛ wɔka too hɔ kwa no asɛm bi wɔ kora wɔkaeɛ adeɛ no ni hɔ nanso so ɛbaeɛ na ɛyɛ adwuma. Ɛna kyerɛ sɛ asɛm no a me ne mmienu Awurade de ama yɛn sɛ yɛmfa nkɔ no yɛ asɛm a tumi wɔ mu. Ɛsesa ɛnwene na ɛma nipa tibia ɛne n'abrabɔ esi yie. So hwɛ Yesu Nyankopɔn bɔ adeɛ sɛ ka Genesis chapter 1 no a Genesis chapter 1 sɛ adeɛ bi Awurade Nyankopɔn ɛyɛ bia de n'anum asɛm ɛna ɛyɛ ɔkan ɛna ɛbaeɛ. Ɔse ewiamra ɛbaeɛ. Bosome mra ɛbaeɛ. Onyame di nsuo gu ha ɛbaeɛ. Bibia ɔyɛ bia baeɛ. Na ne yɛ me dɛ wɔ adesua no sɛ wɔse Hebrewfoɔ kasa bi wɔ mu sɛ wɔse bara no a ɛkyɛ sɛ saa bara no bie ni saa tumi no ka Onyankopɔn nko a ho. Onyankopɔn na ɛwɔ saa tumi no bara no ɛfiri sɛ n'asɛm no wɔka to hɔ no mu a ɛyɛ adwuma sɛneɛ ɛteɛ pɛpɛpɛpɛpɛ ɛsesa. Because ɔsɛ ɔbɔ adeɛ no ɔsɛ ansɛ Onyankopɔn koraa bɛbɔ adeɛ no a yɛsua dada no na wiase no na ɛyɛ sakasaka bibie ni so nanso n'anum asɛm ɛna ama wiase aba bɛduru neɛ ɛduru yi no na ɛyɛ nsɛnkyerɛ gusu so a n'anum asɛm no ɛyɛ nsɛnkyerɛni na ɛkyerɛ neɛ n'abɔdeɛ ɔpɛ sɛ n'abɔdeɛ yɛ anaasɛ yɛbɛte n'abɔdeɛ ase. Enti mihu no sɛ asɛm no nyɛ sɛ bi mpo a wɔde ama anaasɛ waka no egyina hɔ no anaasɛ wɔde ama yɛn sɛ ɛnyɛ adwuma no saa kwa na mmom no ɔse asɛm no san sustain yɛn. Ɔse asɛm no san hyɛ yɛn ɛma yɛtena Awurade mu. Asɛm hyɛ yɛn ɛma yɛte Awurade Nyankopɔn ne ɔpɛ sɛ wɔka ase na ɛboa yɛn nso so ɛma yɛde yɛ adwuma sɛnea ɛteɛ. Mama wate ka asɛm bi wɔ Education chapter 1:26 no. Na me ka na ase hɔ kitwe wɔ se every command is a promise accepted by the world, received into the soul. It brings with it the life of the infinite one. It transforms the nature and recreates the soul in the image of God. That's right. So Nyankopɔn asɛm no enya to hɔ nko ade a ɛyɛ biribi. Tumi na ɛwɔ mu no ɛsesa. Tumi na ɛwɔ mu no yɛ nsɛnkyerɛnne. Tumi na ɛwɔ mu no epiepie akoma mu. Ti ma me hu sɛ asɛm no to hɔ sɛ ne ɔde ama yɛn sɛ yɛn kɔka no a ne nrahoɔ rekyekye. Ne naba mu abuo etimi enya ahosan
na ne owumpo etimi sori fisa asam no ne ma Lazarus sori free ewufo mu asam no ena ma akumampa atonsu ase no etimi beta soro asam no ena ma obakunani na wo Zarephath no ne ba no enya ankwa enti asam no de enya to nko ade a tumi ni nsencheni bi edietire medase wachre tumi pa ewo onyankopon asem no kwasem no se tumi wo nyame asem mu ampa sanse wiase niema yehu nyina ofre nanum ene baaye very powerful medase pa ene ba menko Mavis so na Mr. Mavis yehwe Pastor Jojo eka nyame asem or yusu abegudi omudi gina o de ma nyame asem de church nsemu sana Pastor Asiaman so a church nsemu sene nyankopon asem tumi mu ada benefit bi nso wo ho a yenya ewo onyankopon asemu ana se wo hwa nyame asem no okwan bi so no mfaso ben ana se ne sign tumi sign bi on esa hu no bi on ewo sene won so ntiase yem That's pa say ansana me yi na me keka bibie wo Timothy ngoma etoso mienu etimiensa chichemu du na ekosi donso 2 Timothy 3 verse 14 to 17 o say na wo de etina de wosua na wo hunu nokure no mu wunim oni ku a wosua ne nkyɛn no na wo firi mu wo mofrase nim twere kronkron no a ebetumi ama wo hunu nyansa afa Kristo Yesu mujidie so akonkwaje mu atwere nyina afi Nyankopɔn home mu na eye mankyerɛkyerɛ atenyiye atenetene enetene ne emu ye ne na Nyankopɔn nipa ayepɛ a wasiesie na osiesie no kora ama enwuma pa nyina amen amen bebre oba menkan ni nyina ye hwɛ John 17:14 to 17 a eno so kamfa so ahodo bebre ayenya wo ho o se e ma ye nyansa na nyansa no na mepese ye hwɛ mu yie enye se be nyansa bi kekese nyansa ye ni atenti yetimi di buye nua nyansa yetimi di obi 419 na emom nyansa we deporte de o se edi enim de ye kɔ enkwaje mu efise yemfa toto ho sei wosua twere no a etoda bia nema bebre sisi wo wiase twere na di kan aka ho asem se Yesu maye ne ba we besi enti the moment a wosua na esie no e ma ho se you efe de direction a medroni enti saa nyansa na Yakopon de maye nyansa no e de ye konkwaje mu e na mfaso ba ko asa maye hu se wo se e kyerɛkyerɛ and Bible yi any the whole plan of salvation any a guide it is a map eno na ye di echedi akodu bosha asase anyame asiesie amaye no na se ye nsua ye ntimi hu saa kwan wo se ye fa so because adesua hodo atwetwa mu nyina ama ye hu die Nyankopɔn timi tutu ye kra ye nan esi ba bia opese ye ko saa so no se eyi yatan na esa tenetene ye nti twere na bra Yesu Nyankopɔn ho asɛm no e ma ne ye te sɛ mfa sɛ ahwehwɛ mirror bi da yanim sɛ mi gina ahwehwɛ mu sɛ sia me hu sɛ matade na ha chia menye ne sei matade na ha ye sɛ menye ne sei manim ye o sɛ me di powder kakra fa saa na twere no Yesu a ye fi sɛ ɛdan yesinto adi na nye sɛ dan na dia na gya wo ho keke esan kyerɛkyerɛ kwan bɛfa so ayɛ nia opɛsɛ yɛyɛ no nti yɛtenetene yɛ na enam saa nneɛma no nyina so na de yɛ kɔ kwagye mu na sɛ yɛ okɔ Yohane ti dunsun kɔ tikyɛmu du na kɔ dunsun na ɛno hɔ kora de ɛhyɛ ase a wanhwɛ obɛka sɛ contradict you say or the asɛm na ma yɛ sɛ de bɛyɛ a ewiase bɛtan yɛ that's right this all kind na hyɛ sɛ saka sɛ ade or the asɛm ma yɛ sɛ ɛntan yɛ na ne purpose nyinaa ne sɛ Onyankopɔn de asɛm na ma yɛ fi sɛ ɔsɛ ɔno asɛm no kora onim nti ɔba wiase tan no ɛno nti amanani anyɛ sɛ ɛne ɔbɛka ha ya ɛma ne redirect ne focus ɛkɔ ba bia Onyankopɔn enifa so e wo se ho no kotena saa na enso e wo asase so yi ye wo ba bi kɔ enu to nyame de asɛm na ma ye se saa otan nye se bi obi di woni keke na emum no otan no se e ma wo mfa wo ho nto wiase so na ma wo wani eda so si osoro se de be ya obenya da achi nkwaje no na afa so ye to aso afa so a ɔka ho asɛm ni bi ni se o se e ma ye kronkron ye be ye te se Nyankopɔn se de Yesu tie na ye be yesa wono fi se be Yesu yenim no ba bia
Nyankopɔn honhom nam twerɛ ni mu no ɛna ma yɛ ho Nyankopɔn ne nipa so ana ɔyɛ nti bra yɛn so yɛ fa twerɛ ni mu no sɛ de ɔno aye so ɔba asase so ɔka sɛ wa twerɛ sɛ nti ɔno akora no refer to asɛm no nti yɛn so de mo a refer to asɛm no eyi ne ma bebre fi mu pɛsɛ menkominya atrɔ honhom ahantan papa ye mu sɛ de yɛdi kan aka no ti eyi ne nyina free mu na eventually no ɛbɛbɔ yɛn bɔ ababra te sɛ Yesu Kristo sɛ de ne twerɛ na hyɛ yɛn no na de akɔpie da akyi nkwagye mu me da se pa wa ya de pa Mavis wa baba mu kama ama megidi ye se atiefo nso ate ase pa ye agidifo ye gusu ara ye hwe ye wo adusua etoso enso na ye hwe se ye che onyankopon asem no na ye hwe tumi a ewo onyankopon asem mu no na femfaso a ewo se gusua onyankopon asem no wakoche na emfaso a ewo so na maboafo na aboa ma ye dia bedru sam pempenso yi ye toa ye dusua no so na ya kenkan 1 John, yebeshe 1 John chapter 1 verse 7 to 9. 1 John chapter 1 verses 7 to 9. Yenhwe akenkansem bia ewo yehwe onyankopon ni su ene boshe a ewo honom no nsunsanso a ebetimi anya ewo yankasa so ya brabo a yebo eno so yedni kanhwe 1 John chapter 1 7 to 9 we besa hwe bibin so Philippians chapter 4 13 and 19 entino yenhwe John the answer say adofo enye ahyede foforo na metwe mabremu na emom ahyede dada monye free mfitiase no bio metwe ahyede foforo mabremu a eye nokre wo ono ne mumu se esum witwam na nokre han no enya wehyen de okase owo han no emuna otena ne nua no otane ne nua no odaso wo sumuara edibesi sese amen Amen. Okay, yensa hwe Philippians chapter 4 verse 13 and 19 and so Philippians chapter 4 Philippians chapter 4 verse 13 na fe wahuri akan 19 no Philippians 4:13 ose mitumi ade nyina ye de ohyame din no mu 19 na me nyankopon be ma mo de hia mo nyina se de na hunya no te ene onya mu Kristo Yesu mu amen Amen. Great. Sasem we na na me pese Pastor Jojo wo analyze ma yehu impact anase nyankopon ne character ni su no etesen na sa boshe ya wo hye sign na nyansunsanso wo ya brabo a yebomu Yo Bismarck even who say Pastor Boachesiama kasa no who say oka about nyame tumi a edi ni creative power edi nasemu ena Mavis edu ni so say ono so san bo eniema mfaso ayi nya free nyame asem ba wo ba ha se de wadi kan aka no ye gina so ana ye pese ehu ekwan a ye timi ye den ye apply nyame asem ena wadi kan ka where we say boshe nyame asem bibri ana na asem wo kan nyame asem a na asem ni pi wo a eye boshe ebi ni eya wo de ma me fe bi nkan we ni lesson bi ti say fear not I am with you be not dismayed I am your God. So we say fear not, I am your God, and fear. Omo musuya theology say, ubetimi nya fear not, and now words of encouragement. Now boshe wo nyame asem, ubetimi nya bako sa 365 promises. I wo nyame asem wa say every day ubetimi nya boshe bako. Nti se wo de ba sa eyi a wo kan nyame asem wa. So wo pese wo apply nyame asem ni pi ye boshe also for can be square and white can say commandment any commandment original ni boshe so it is a wo hwe sa text ya 1 John 1:7-9 na or say kania so we ye kania kania bi wo ho say we den say utimi gi nyame asem dia na be kania wa brabo mu a etimi yi bone e we den e wo ho free wo e na wo ba
Philippians 4 now, or say I can do all things with Christ. You do baby on say God shall supply all your needs according to what his riches in glory. Yes. Ninya two different you can say boshe, but ni nyina kyerɛ sɛ nyame no ɔdɔyɛ. Because we gyina baby o se me kanea me kanea no sɛ wo penima saa kanea ne ba wa brabo mu a ebetimi ayɛ ebetimi ayi bɔne a ɛwɔ wa brabo mu edu baby so ɔsan hyɛ ɔbɔ so sɛ yɛ den sɛ wo gyi media betimi ama bibia wo hia no yɛ den me ya ama even though sɛ ɛyɛ power, even though sɛ ɛnyɛ the same thing no nyame kyerɛ ne dɔ nyame kyerɛ sɛ de ɔno de ɔbɔ wiase nyame kyerɛ sɛ de bibia no ɔnyɛ den ontimi enye maye enti ne bɔhyɛ a ana ne bɔhyɛ a ɔde aba na asɛm no ɛboa ma yehu sɛ wonyame bi a ɔso ɔyɛ kɛseɛ na ne bɔhyɛ bia nso ɔhyɛ no ɛbɛ mu yɛn deɛ ne sɛ yɛde yɛbɛdi soɔ enti question bia na wosan ka sɛ ɛkwan bɛ na ɛkyɛn about the character ɛkyɛn sɛ nyame ɔyɛ ɔdɔ nyame wɔ ne ma mobrohu bi ɔwɔ ne mu a ɛsɛ ɔpɛ sɛ ɔgye yɛ nyinaa yɛ nkwa enti yɛbɔ ne nyinaa akyi no sɛ yɛbɛyɛ den yɛbɛsakra ɔbɛyɛ den ɔbɛgye nti wɔ sɛ if we confess our sins he is faithful and just to forgive us and cleanse us from all the unrighteousness and the last one say how do these promises impact kwan bɛɛ na ɛboa sɛ me kan nyame asɛm sɛ na mahu sɛ God is able to supply all my needs according to riches in glory Bismarck me also for mahu kwan bibiri a nyame yɛ den wɔyi ne ho adi anaa ɔyɛ miracle anaa sɛ ɔyɛ biribi sononko ɛma masɔre ma ɛma ɔmo a yɛ nyinaa ne ɔmo so nti sɛ mekan saa deɛ wei a one me as ɔsɔfo saa na mebɔ me mpaeɛ a mekan sɛ nyame sɛ wo se if we confess our sins nyame maba wo me yɛ de bɔn ni fa me bɔ ne kyɛ me nyame wo say sɛ you able to supply all my needs according to your riches in glory saa amre me depend on that's right me ni sika me hu ɛkwan a sɛ wɔ kyena bia yɛbɛtimi akra nya yɛbɛtimi atwa electric bill and yɛbɛtimi atwa yɛ danka but we say you are able to supply all my needs according to your riches in glory eradi mi gya bibia ama wo it is a impact ewunya wɔ me so ne sɛ waka ɔsɛ ɔyɛ wahyɛ saa bɔhyɛ no ɛbɛba mu no me nso me gyina so na me yɛ den me de abɔmpa me gyina so na aboa me gidi a me wɔ ne mu because me nim sɛ deɛ waka no nyinaa no ɛbɛyɛ den ɛbɛba mu to nua bi a wutie saa mre no kai so sɛ nyame bɔhyɛ waka wɔ ne twɔsɛ mu nya no ebebem nti wo kan nyame asɛm na enka ne keke ba kan gira so sɛ waka no saa na ade bɛbɔ mpae saa nso na betu gidie keep on trusting the Lord. Amen. Pastor, me da se pa se wa baba mu na wie o de sermon kakra bi e de touch o sa wa ya de fa ho aye sermon la great ye to ye this year so e wa ha se ba bi mra pastor asiama so na fe ye hwe se betimi asori ye addition so addition aye de pa gidi for ye hwe reche onyankopon asem ye che onyame asem no ye hwe bibi ye pese hwe ye che onyankopon asem no hyehyɛ bi a yebetimi asua free sa kenkan sam a ye ba be kan eyun first of all ye hwe Isaiah chapter 50 verse 4 yibi e be ba be hwe Ecclesiastes chapter 3 verse 1 na hwe Timothy nso de e wo ho but ye ni kan hwe Isaiah chapter 50 verse 4 ye hwe asem a e wo ho no mo ɔse Awurade Nyankopɔn ama me asuafoɔ tekrema sɛ menhunu sɛ deɛ mede asɛm bɛwowa deɛ wabrɛ onyane me daa anopa onyane masoma me sɛ memfa mentie sɛ osuafoɔ amen yes Isaiah na experience no yenko Ecclesiastes chapter 3 verse 1 and so ɔse ade bia wɔ ne brɛ a wahyɛ no na ɛbrɛ wɔ hɔ ma adwuma bia ɔsoro ase amen now finally no from 2 Timothy chapter 4 verse 2 Paimu ka asɛm no gyina mu ɛbrɛ a ɛyɛ ne brɛ enyimu yiatan kanim tufo abogyekyerɛ ne nkyerɛkyerɛ nyinaa mu amen great pastor we dey say nyina se ne wakan na emu da ho pefe nkyerɛkyerɛ bɛ ne wo ho ɛfa onyame asɛm a ye suane akyɛ Bismarck me da se so bisa me a meka se nkyerɛkyerɛ bi ani ho because sɛne pastor Jojo ewie ne sermon no na ɔde kan se so nyame aye bibia ma wa
onyame adomo onyame di eboshensem e wo Bible say amawa ebe na wetimi akawa wetimi nkawa no ntuma ni yi eti say oba ana bema waware foforo bema waware oba foforo na nyame aye wadom na wayi first one ato anase when new job bi anase ebimpa when new car bi na when new house bi mo ebe yi den na won fro na foforo na won kan chom se ni awrade aye mame na wonye awrade aye enti eyade a untumi nkawa no ntum ni awrade aye amawo esese wo ma foforo no onyankopon no onyam ne kese ne nadoye enti se wuti Isaiah say ebe ne ma yikom ntimi nkama no ntum awrade ahwem so abom ho ban anope mi sorry ye awrade adom me da ye obom ho ban ne batasa no da so da me so awrade akra me so di ma bedu sabre ya ebe ne metimi akama no atum wasama ntetrema kra sa akama esa de ka ebe ye den na me dekra no se Paul say medical Paul say medical and na me ban can say out of season whatever Paul say there be medical because me hwe Paul ma brabo mu baby ana me wo and makoji krata kokuma Christopher Damascus kwan so ready ni wadi kire me na me ho me sister we na bo medical Timi ngedi da se kan Romans 1:14 to 16 apostle be dey na sempa no why mani wo timi nkama no ntum me kan wo Greek fomu me kan wo baby biara rade se me nka bia me kan se be si mabuo se be me den yo me kan rade asem ti so we ya e dey wo Paul abrabo o kof Philippines ye den o si ye ni to afiase odu baby ye si na bo na so na Paul da so ginemu a na oka ewrade asem etiema mi hunu se ye a Christopher a yaje ewrade asem atomo no Bible say bibia wo ne bre that's right bibia wo ne bre kane ne yeti sum ewrade dia bahan mu a yen kane maniye eno nkyere ne wo ho a eti sum ma wo hu ewrade ne munyam enti se bre biare ewrade be bie kwan ama yen bia no yen hwe se ibeyi ewrade asem ne di Mommy can step to Christ, page 78. Okay. What is Mommy want to see no sooner does one come to Christ than there is born in his heart a desire to make known to others what a precious friend he has found in Jesus. The saving and sanctifying truth cannot be shut up in his heart. Yeah. Ni radi ayamawo ayonku bia wafa no oni Jesus Christ ko winse ni hwe ni radi ayemi obi a metomo na hwe ni radi ayemi manso hwe ni radi ayemi ebe ye den wo ntimi we wa de se wo ka wanu atomo bra wonka iradi nyakopon kwadesem enti se wo busami a Bismarck ne besame kan se me ne Paul ya adwene me ne Mame White ya adwene me ne adesua ne ya adwene se ne ewrade ayama yen se ne Paul Peter kan yen se odu enikodina Sahendri no se ebere ne mayikom mu de mu nim ne ewrade ayama me Peter me kosoma ka asem no me kan me kokodro mu soso fi se ewrade de ama me se me nka fi se me nim ne me nya fra asem no mu te se me ni afoforo eche enti yentimi ngedin ese se ye kan ewrade asem yo amen great me da say pastor pam say mavis de ebewie adisia no say kakra me de be ka ho ne say ye fa onyame asem no se de ode ama ye no a na se ye domu na se ye hunu ewo mu a ema ye nya special encounter bi bibia experience bi a unya da e ho wabrabo na sa experience na ebe hyew nyame honhom a chechwe mu ntino ebe hyew yemfa two examples pe na me fa nwie se obayi a na Samaria ni bayi a wokosu ho akosa ensu a wokohia Yesu Kristo said de na ne subane ne ye siti ntino ebre ni panyina konsu no ntimi nkobi enti time onim se hode obi ani ho no akosa no wano abesene but that particular day ensu krona bi na no akosa da bia but ohu Yesu no ohu bibi different no wan kai kra so sense fede mu mehwe berima bi o mu mehwe berima bi o na se woteatea mu saa manipa hunia o yehwe blind Bartimaeus wote hot David ba Yesu humobo ye di oni baby Yesu kura fever because na ni efra yes na so Yesu Kristo man na ni tiye no obeda aka na no atum saa na ye oboni sum wiase mu
enema hyehyehye mu ama esuma duru yen nti bra ye fa Nyankopɔn asɛm no na ho nkonkon no kan ho na ebie ye ne no ye hu se se bibi wo ho enti se me na menhu a mentena ho se pastor ntena sumu mentena ho se Bismarck ntena sumu na emum no meka de mehu se de ye nyina bɛkɔ no kore no ho na saa no kore no na adusua de ma ye se de ye bɛkɔ nkwagye mu me da mase moya de pa Nyankopɔn enhyira mo agidifo yemre na ayebe de agisia na ebetwe hase agisia de abrɛw no eye agisia etoso enso yesia se ye che asɛm no tumi ewo Nyankopɔn asɛm mu ye kɔka adanse dia na se ye kodi Yesu Kristo ho adanse na ye kyerɛsɛm mu asɛm na ye kɔakɔkyerɛ ye kɔakɔka kyerɛ afoforo ti se ye nsua ye ntimi nkodi adanse a ɛsɛ ɛfata na timi atwe akra abrɛ Yesu Kristo ho adusua na ye de abrɛm no da se nde ye de adusua etoso nwɔtwe nso de ebe brɛmo ye bɛkate ani na mama Pastor Jojo ahyira adusua no so amaye yo me mompai yinyame ne agye nkwa yɛda wase sɛ wɔma ho akɔnyen ne yɛtimi esua wasɛm Awurade wa hu sɛ wasɛm tumi wom wasɛm agye nkwa wasɛm sɛ Awurade wa ma yɛate aseɛ sɛ ɛnyɛ sɛ yɛbɛte wasɛm anaasɛ yɛbɛka wasɛm na yɛafa ato yɛ nkwan ho so na mmom ɛsɛ yɛtimi kyɛ wasɛm ɛsɛ yɛdi adanse wasɛm isan sɛ wayɛ biribi nso ama ya yɛntimi nka ya no din ma yɛbɛkɔ so aka amanfoɔ ate ehu sɛ woyɛ nyame a woso woyɛ nyame a wotimi yɛ adeɛ nyinaa nti Awurade yɛsua wasɛm yɛkɔi deɛ yɛsrɛ ne sɛ ma wasɛm ɛnkɔ so ɛntena yɛtim na ma wo ho kronkron no ɛnkan ho ne mmere bia ebibie wasɛm so no yɛbɛte aseɛ na yɛtimi de abɔbra yɛtimi de anyi hu wo ne sɔdɔba Yesu Kristo di mu nti amen amen